Bible no can say so obi kum nipa ye manatem we nche amunamunu mu na so kum nipa ni mogya wo hwie gu ye hwie wono so de egu bi enne yasa ababa betena se biema ye behwetwe nkomo na ya bo nkomo na enne de eye ni bresam a chese enne nsam ende ba no no enne enyan na nso ni nyina mu no editie a wose de ba ne betena se na ye bobom sanse enne enema eje nsrepe eje nsabe mu aha NYANSAPO na waje so de ama me say sane na madwenbem bomode na subscribe na share na like na fa wadwente no so fato ase fa emma me abra ye bebo enkomo sesie abrawa eja ye mo akwa aba ne yemfa mra NYANSAPO kasa mfonyi so ye nyaado na wumpo mu tisai nyankopɔ otumi ne mo mpae edwono no sese de aba papa nyame na yishira me nyansa no adoso nindie no adoso eye nyame na yishira wampa ti ne ye fe no dwono no adwono enya dwono eye adwene wadwe ubefu we no na ukuta adwempa sa ubefu we no na ukuta adwempa ene ene nso de adwempa nsam ne de nam abere wasi ubefu dwono no eye adwene na ukuta eye adwempa anyansa eni nimdie ena ase wutirimu emma na ene eden ena aba ye bedi ehunkomo yi abrewa de abeto jani o patisia si odua ene de wosesa ne ho bai won kra ne de na nya evangelist nanso ontimi nka evangelist no kan evangelist asi odua etwenti aka nse mama part a se de wate asori konfo Agradaa ababaye nyame nipa nka ye se wo fira komu no abaye nyame nipa nye bone nanso sese no sika gare no ye na kom no mu no ni promasaba a wasesa no a wose sese no o bemma sika mo ho enso no metugu so binum firi kumase sunwan tamari enkro Ghana ha nyina koi ade a chen ya wo waji sika nyina kapre amfa amomo mene mo kasa yi no samrin so man bi da so wa so dem a o munya sika mpo emfa nko ba bia wo no fira wo mo de ba abrewa ya bani yo be me na me kan say nana no bube tete yes chumesi a modern auntie nka akomni ho busa bani bi chumesi wa modern auntie ka akomni ho enti enye chumesi a modern tia nka akomni ho chumesi si nani so wa bodam nti down na obo ni kiri afi wi ase no a nani so te no di chiri musuyo won tra ho me yemfere no bodam ni nti konfo nti de wo ye no a sabra no ye kiki ye ne ma basa bisa eno ne seboso ene ma aboso tisi obi so a nkane no na nka aboso obi nkom no ena nanu se bube se akomo asisi a efiri konfo anoche abere so ni ya na akom medie wo mu asese Agradaa ebu mu no enye me wanwa oh sa enye me wanwa Agradaa wonye hoho ewu ye Ghana me ne ye ni suba ni bibi enye hoho eye meni pa ache na enipa edufuru pe ene asoden ene ye ma me hwe ene wuyi mu a amana kwaje gidi bone ene wo mu de ko Agradaa waka niema miensa bom edufude pe asoden ene yoma menhwe ne sei na abra subo ya wo chichiri wo de kobo wo mo a wo no mutukogu no so no tukogu no so wo mo ayi tukogu no so yesi enkoho usimi jina ho wo ko ye Agradaa ya onipa
wo ma yi mu dadaada nsie kakra ni wa ba se wo ye sika gali o kwa to politin kesi bi ifie wura so am kesi bi ne fako ordinate na wo de ko ampa yi hu se ifie wura kesi atumi aye ma na efifiri gu se ye nkrata no aprenti o se ye de ani na efifiri gu wanwa nanso se wodi da ho a saa de we nyi wakọ no wonye du furu pefo suodenfo ya wa nkasa lukuta gidi bone a we enyi wakọ no me hwe aya na ye bise te se de nkoda bi na edi agoro na eye ni emebi sa Agradaa yi a wo ye konfo agi sika ye etwa no ho a wo so kwa asore enye hwe wasakra na kwa asore ye wo se adwene ho asa da bi bekasa kwa asore ye mu ame wasan etwa no ho a sa afi de mate asore empanyin se kuriye ni timu mpamoja no wasa se atwa ho a se yakona sore edi enemu hunu a mo kwa Agradaa asore edi ene baaye edi ene ba se chiri dwama ase a etumpan ana na wani tua kiti osina aguru bi enura yem sansa abre wansa na asemu ebe bakra na mi ntwa no na wadi ka ba be bo man ni nyina akokọ se wadi dia friend se mama part by na di pa mama part na wadi ba ye no no tumi nim nananom ne mpanyimfo a mo hwe me wadi anidie ni abrase mu a se di osika no pese me disu sa tumi nim enti na Ghana fo ejimi no na wokọ na chi Agradaa no okodwa no osede mo apepa no ho wasa akwa edin Agradaa ndi aba wobosum weemu ampa ne wasidwe ba mo se tuo de echi se wa ene wo na mo hwe yese kane no ano so ye konfo adu yi sika gele no mo abukoye mo bi kwaji sika gele no bi la mo kwenya bi ewi ase aye wo no mia medwene ho a mi hunu nipa bi no subai se wa mu wani anso de wo wa ehwere wo ba mi bu a kire wo mu a se de wo no wa mu wani anso a ehwere wo ena de ekoso no apem ho anya me ho ntem enti onya te se baabi ade no wona ejam kura wo so de niti kokose onye sika 10 million wuma abaako wa wo kasa o so firi sunya ne koye okura 10 million de ode fa aka ode koye anajo watch night ni nyina no wa wo 10 million fa mo ya ba afode na ya mmobo bi ni ye cheska na ya to anu osu 10 million ni nyina no ode yakoto bo mu sika ni ne ho o twen de Agradaa bedrobo de ama no ode bi akofi up to now wo koye 10 cedis ni de ama no se wonye ne ka ska kura ntimi nso mfam firi nkran enkosunyan ti oda so te aso dem mo bebre ene ekoso woto wo twa ho wo charge ska wo ho aho Agradaa ena Agradaa so se die so opu abansa akan ho no wo kwaji sika no he abro abansa akan ni konfo num no abansa kan ne saa enu omu gya no omayi mra makwan se obetena TV so no yi se sika de sika kura gugu fom oma ne mra e makwan enso abansa kan no omu se gya no enu ode bewura asofodie ma yenya asofo nso ekose ne sofo enne e wosi anibere ye nibere ne yeka ama mpanimfo ate mpanimfo a wo mu wo me ayi mu a wo mu na se ye hwe ye so no wo mu hwe yi me de me kan place wo man yi bebo a efiri wo mu a adeboni vie ba ye de ni hwe adeboni vie ba ye hwe
na enka wose mpanimfu yi saa Agradaa yi dwuma a wodi ko wogyae na no sofu yi sempakani bi a oye klase apostolic ni kwesi ada bia wo bipiripiri pa say Bible no kan say si obi kum nipa ye manate muye nche amuraburu mu na he say o say ye fa ni nsi ani ane ye fa hwene nsi hwena ne so wo kum nipa ni mogya wo hwie gu ye hwie wo no so de egu bi nana ye so obi akum nipa ya che no nsi edu ne ye ni na se ni ye to wo hyede ni ye to bani di ye so the prison ni wo di na kono de example ya bisim de a ya koto se wotwetwa nipa nam de ahye fridge mi na sem da so court ye hu de ye kodi enti wo mo na no wo kan wo se wo tu aban ne mpanimfo se wo mu na ejeje so ma sa abone no eda so wo ho ye kan enya poa ne nipa etwa de ye hu ene edi ho adanse jeje bre so sa ne ma wo pa na wo ho saka wa bebrebe ye abue ya ye kire nkrofo mekun ye twa yeti na no sofo ne o hyene muya wo sofo wo mpena wo ne na ebe wade ni nua me fa na kofi na no wo hini muya wo hini wo ye nyankopon asi na emu wa asase isu wo ye nyankopon asi na emu e wa asase isu na ukodi ari na usaya aso na na aso asi no obentene di o mbe ye na abeto aso wo na no ba no wakum nipa wati bi akoye wi yesi akiri wo mu ebe wi ase na wu hu ni waho enti niema bi wo ho a ama nipa no bone no to a eto aso nyina afi se wo mayi mu no wo hawo ni na se un se de ekoso ya Agradaa de ya abebom fira koma abetie si asofo mu a se de o se bu ni nsore mayi no ni nyina so ye fa so bo na ye fa bi mo ye mpanyimfo yi sanse omo ye hwe ha ama mpanyimfo na ye hya abahye proye ne tama no ye konfo a no wo bu amanfo no ene ye kire no na ye di asotwen ma no kede nkwa be ye wasaba asodi wasaba asodi waka so abete asori no wasade ebu nipa enka so ho a won sa me ye we nka ho enipa ye wo wiase ehunu se ewiase no ye wo mu no wudi bone a dia wadi na so ka ehunu se bone bi wo ho na wudi ana so twen wo ho wo to twene wachi wo be kwa na de wani mu twe abro Ghana fo bi nso buofu senka be ya Agradaa akra nko munya no na enipa a wo mo koye senka wo ko pese sika gare no promise ya fufuru ye odi aben kia nchi wo mum sanse wo mum ene ye akromfo na Agradaa de onye hwe eno so wo kan sei mpanyin se wo ye kan kora wa nka na me so ma nka ta banka ba na me nsa enti wo mu ene Agradaa nyina aye bone ti ye chide ne ye nchi wo mu nyina enti wo mu nka ho fi se wo bata ya wo to so nya ka sika nko okuru mu no wuja wo baketo bi ho na aba ya akora de te kokom ko na me mpanyimfo ni awuraba no ne akrachifo ko betimi ekum akwara no wo ho de me ka mani abere pa se ye fa nhya ama mpanyimfo no obi ye bone ya ye gya no saa no na ye saa ne saa enti ye kina obi wo ho a wo se ai me ko ye bia ye nya me hwe enso mpanimfo abuba ato wo se de odi akiri osunya de odi ka nante wedike ke kan se basa se de se bi na dwene nye ade ne ba ya Asante ba mu ha ya Ghana ma mu ha asam ne ba fofora ye edi na awotwe kwa na awotwe mienu ya asa enti so obi so wa akoko dress me so menye bi na no odi keye ye a ka ka de ni pesi nanso
ye ka ya ankwesi hwe no hu se akukọ ni kra ene obiri kwie de ense ebi a wo de na bi si bi ebekwa kosi baby ese de ye mo no ye nsumo no eno kwa na nka na me bebi sei senti abrewa momo penso no na sa nsem huni na ebi koso sofo abuwei so we Agradaa de na apio bebre koso a wo mu ai wo kan eba no na nipa maako bi ene enu obi tim betena TV so ye ne ye de ne ye wo de send say bra na ne wo de be ma no ti de wo de send ni free mu Okofo na ye advert TV so ene fa we be ye sei ene fa we be ye sei aka wose sa ne me ni nyina ya gu no mo penso na bi wo ho sa le wa fa hene ehene ne ne wo professor kra ye so ye professor ni no wo be huru bi ye kra na ache ye se professor ni ti ha wo di sei wo se eburu ni sei bi hunu no bra bi bonu mu ye bi wo kuma se ene wo twema wo mo to dwumi da wo se eburu ni ewe ni o abana be we ni o won ye so de professor bai ona ne nkwa da na me ti afa no nti mira wo wo de bai no na chese wo yi niema ni wujina ha won so de na ye dendendre pa ja ho sisia o bo hwe de ma twi ti se bo ti anso bobi o to ne nsa bia entoma sentoma no so je anu ayi ntoma no to bia se o purugu ya bibia no o purugu ye se ya wona na ye hwe ye se due nya wo a ebe wo no ya de etu ase ye nsensene so ade fife ba de aba besi ahe se ya masem bisa ne se Agradaa ensorema ene aban no a wonom ne mmra ekura wo mo emu na nsi ye hye no a o ma ye nhwe ha masa ne ma we koso no e de na wo ka e de ya kire wo de me kan se Agradaa ene ensorema ene aman panimfo wo mu nyina gina faako se ye de asotwe bi ma wo mu nyina asotwe ye pe efiri se medical ka se Agradaa atan ho so de komfo Agradaa wo bu nipa ya che no ye che no ya anti di si ye no asate ho eye de komfo Agradaa na se de ono ahwe ya wose de bi akwa asore okwa asore wose de bi ono abete na asore sa nipa we nka bro ka so obete asore na wose nki ye che no ka wose ye che no de hye baabi kura ya asore na wo tie no ye wantie so ye komfo na wodi sa adwuma ebu nkofo bu ye ni aye kire no ye de ni hye baabi a ye ma ne baabi dae a anke ne ko won sa me yibi ko won sa me yibi nke ho no nke ho adwo Agradaa ena wo mu su di ekire di esika be ye no wo mu so charge na making mun nyina mo te wa Agradaa mo ate ne nka woni a wo ye nyina de wo ye nyina munim ni nyina ya che no ya anya de hwe aba wasna kwhye baby saaye no foforo enu na chi mensa ezi ni bi obonyo no wose bo nsima hikut kan e sofo komfo be koma do so si nasene na wate ne yema bi aboro ho ne yehu se komfo ni enne wo mo gya ne ye de ate nsore enti de oda no so ye difo no a wona ko ye komfo no wa hye coat ya botai odi akata ne yema bi so Bible ayi budia enanka no ye twen na so a won sa ma me yewi ena mo so amko ye no a kwa mo hu kro Agradaa ni subai ene ni sunu ne bai ne yeye ene na ni bere ene ni nyansa kro no mo so wasane etutu se ye ko ni akopeli
no wo frɛ ye no bi ama ankanya na no hunu no odi aka asɛm no frɛ ye no bi ankwa na no hunu e no odi aka enti abaye a wo ye nhwe ha o Agradaa no amu a wonu se wo manyi mu ofo enti wo de bua no bebu nipa a wo gusu buo eni nipa so aye so ya dwene emu na ho enka se na nya Agradaa ya na ebe ne de no ye na komu ya no wo be di ya se di ne kire no wo nyina ya adebonyefo omu nyina eye adebonyefo abrewa de watwa na ode akosi no enti ukọ Rwanda Paul Kagame na oye mampani ewo Rwanda ensori wasone so ama enyi obia na wose wote asori ewo honom na na obeto odwan nsori be sempim nsia na wodi wonom krata de afi wom sem so mo nya asori ewo honom sanse wonom mfa ekwan papa so na ede eye asori ekoso ewo Abibirem hanom momma yenya ni da ho na sebia ko to obia no wo asase so a oso betimi ama wo sika opepim du no obetimi aye na opepim aduonu empo ede ama munya sani da ona aye wa bi se sika na opepim du no wo de betena se na de aye adwuma kakra bi a eno na betimi ama anya mo ho obia ni ho ofro no adi sika no adi kwa asofo ni bebre eye wo de aka wontoma no bia ni sane na fa beto correction no eye ya no wo moyi wo ba no wo Bible mu no osena aka ni bibia sa oba kunani no kakra na aka ene wo de koto mu na Nyankopon ehira no emma wo mumfo oba kunani ne na adao mo be pon sore na sofo ne 4x4 we drive mu na mu gina kwa wunya sika kwa ya de afaka no ose ahuja ose bye bye on fa sore baba akokora ntenem ene wo de nako sama mmoni ana won ma anya ni da ho a de bia ekon befa so a on be wiewie no eno no abro sese no Agradaa yi sese wo ye sofa na wo ye komfo ye mfa ni nyina hene Agradaa no a wote ho no wi komfo ni firi ne so a enye yi efiri so no akasa ase wo gyaye komfo ni din ne to ho no power ni ama part no na afutu a me wa be ka kire manfo ne se mo ye bibi a mo ma mo ni na ho fa kwantem eye koro no de mo a mo pem ho nya ne ntem no a wo water million wani nso na akopɛ 100 million yesra mo pa wo bie ni wiase betumi ayesa bie ntumi nye na mu huru bibia mu nsusu huru Ghana fo mu nsusu huru eni ama mpanimfo so yesra mo pa saadi boni bi beto dwase ya eho asotwe nyina mo ma ni to dwa ntentem ni yehunu ni enso yete ho a ye de aboye brase aso asi ye se ya ye kire no ye ni sei ye de fa kwa wo so ye ni gina ha na mo am ye ahuru mo amfa asotwe bi a ba nipa no ne ani wo mu nyina futu a ene etwese wo mani yetimu saa ane na yetimu saa se de yetimu saa yi ye mo mpa enhwese we de agya mpanyimfo ne ma be ka abo ne ma ma niema ya adwuma ma afi wo motumi de mra no ene akonfo Agradaa sofo konfo Agradaa abrawase wose saa ho sofo konfo Agradaa etimi ene nedi na afi no aya mesra mo mo maame no ne mo nua ba bi ka ho no ya mo nche wono ntena ase na de eme ya pa ne se ye wa akrachefo ye wa animdefo ebirim ya asofo ebirim ya lawyers wono mo course maame we na Awurade Nyankopon ye mfansi ane ensoro so na ye nkona ya hwe a ye beje ani so ewo hanu midi ene abusua pani owusu aduomi aha NYANSAPO kasamfonyi so jeso say sane ne badwemba subscribe share na like bomodin na hwe ho yie no ama kwakwahwe apa bia onnim ni bonkum ni nifa ankwa ankobu amfasan se enne sikasam ho ayedin denti ne bube ne brebe nse si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra
panyini won tena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensia mo awotua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din Obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam the problem ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya